ye ko doctor fo no ye ko du ye no ye papa ba ko bi wo ho no ono so na se o ye panyini ono so ji ye fe so a ona doctor panyini ona se bia obi ko repu obi anase obi ewo no hwe ne ba sa ye papa no ono na case ni na betu na nim eti e bra ye kwa di asem tu na nim no e no ye se ye nua ba no ache na e bra asem ne ba ye na se ko tu ho na mo e bedu mbre bi na omo no principal no sa asem ba na complainant won tu ho na mo a omo no ya no mo here ntimi mo wura mo yie enti won ye nua ba no be kire mo se bra asem ne ba ye no omo ye se won kofie na omo beto mo sa afre na principal am frɛ no enti e cheche ma be si se ye nua ba no komanda ka se ye nko na ibema no ebra omo chi ibema no omo de ko ye ayi ofrodo nkofo no na ka ese ke o se case no omo chi ni mienu na ka ese ka omo chi ni wie ne ka nua ba be bodos to fo amane se abrante no ye chi ne ko ayi criminal case no omo asa ate no ye nua ba de ba no bo bodos to fo amane wan ka tom se bia case etu omo ka hwe atom de doctor fo ni bibi o betima de o betimi aka enti ka be si ye ni na se de ko ba ne se ye nua ba no wonko na yakopon ya doma den a ebere omo che no obi begina ho a ebeli no iti kwabu ya sori ya ja me fa me ka ke ya me betuka na ko sa ba ye se commander se me nsambra na msa ko ye me ko ya na mtena se na commander ko yi docket bi di ba ye na ebere ko yi docket di ba ye no ene anya se kuma se ebere ye nua ba no eba ho no mo no ye nua ba no mo tena se ma doctor kan se me nyina mo te mo wa se e ma branch ye no kwa no o sendi sika be se be 2 weeks bia say ema ye nua ba na police no ye oba na case no nsam no ye nua be ma send this kana no send am ye ye nua ba no okay so the whole business never ba no send the ama no ni na so omo ya record enro ba hai sanity no mo send the ama no na ho de ye nua ba no ho no wan chire ma fa chire ye eti okenka ya bedu mrebi no na say ye nua ba no ehwe se de ne sika sem ne ba na ye nua ba no ko police force say case ni kwa no na to aso biu nti okobo letter no mayi case ni dey free ezongo police station eye doctor for no na omo de asem na ko shlag eti onko ye krata nya wie no omo bo letter to so omo sign ye nua ba na sign eti omo wie na say police ye nua ba na oba ha no na obo ezongo police station ana obo so bo say obi ye chi abrant na obi na bebe lu omo no police bo say ye nua ba na ba no ma sign krata so omo ni omo wie ye ono wie eti ye nua ba no ba wie de ye nua ba ni tumi se obeka tire omo se nzongo police fo approach fo achi wo nti ye tankoro hwe nipa no nti the moment ya bo letters atoso a case no ya close docket ne de ye nua ba no ba bi opebia on sanfa asam no enko nti wagu osoma ame no na say ena asam no esitie kokoza different na atene nka no abonten de obo wo kakodi nkomo na bakama kama na ya na akira asem okwa mantem na executive producer kan o mante o yemo de ne quick no de ne de ato aso atiza akoro pa agoro na aso ngoto ngomre no an wo beba na fa ate na enyunu ba o di agbra ma obi di ade awu mama enwo na ewiegu ba sa na kokoza chitie wa ya aduma nyame nhyira so da ne da nyina omo ahode ma atimiko na aba asumdi kwagu ne yesi no kwagu obi ka kakra wo yesi esua de kakra high court judge yesi esua de kakra na nchia ke edu gas oven papa o te kwa yesu ke bebia wo bia mchia wo na menchia nua kofi osu wo Germany in Shuta this year ono zo adasing room sa kofi bebia wo bia mchia wo wabre wo Shuta ntino bebia wo ne de nyakopa ya dum kofi na won mansions the mansion to kofi osu unya wo na sa mchia wo pa kwaku asemi ya kokosachi enwe wo chemu agika ka se bone be koso ache e wo Ghana ha nipa be koso adipone se wo Ghana ye system ne ya dwen ene enoma ye ya emre bi wo wa kese esasesem nse ne Yesu se ye kwa do soja ban onse ne Yesu because nipa bi afanyansa kwan o we kura de me ya ye bebe me o we kura de me yesi ya ye bebe me eni ne ekuyen okokro bi ti sa Arab country omu nim papa nim boni o nipa nya boni obetime di babate mra
ɛyɛ adwuma yɛne sɛ ne ho sɛ saa asɛm yɛ ba first ne mmara makasɛ tete no na nimdeɛ ne na ani hɔ but na omu nim nti na obi ntimi nka sɛ tete na ɛbagyime brɛ don't say that nimdeɛ ne ani hɔ but no tetefoɔ nim nyansa ɛboa yɛ wakuma nka saa asɛm ankyɛ sɛ ɛdu mmerɛ bi no tete no wokɔ kɔɔto a na ni lɔya koraa na wotim pagya nsa kasa ɛma ne yɛyie kɔ onyankopɔn ma yɛ nyinaa adwen a yɛde kasa but ɛnɛ deɛ ne ɛhu deɛ ma wiase sikafoɔ domnati yɛ ne ahiafoɔ no abrɛyɛ so ne yɛdɔɔso no ɛyɛ saa nɔma no ɔwɔ sika ɔde bɛfa lɔya nti hiani ne nya asɛm na ɔne sika ɔde bɛfa lɔya na ɔgyae na ɔde yawdie ɛkɔ asamaado maka sɛ saa mmara no yɛne yɛto aba ɛma kuromafoɔ mpanimfoɔ yɛne ahiafoɔ no ɛyɛ ne bi no yɛne yɛto aba ɛgya ne time a nipa na hyɛ mmara ba nipa tumi sesa mmara wokɔ country bi a ɔmo ne hyɛ mmara yɛsi kurom a yɛnware 2 yɛsi kurom a yɛnwoma ne mmoro 5 mmara no so yɛ adwuma because ɔmo nim deɛ gye ɔmo hyɛ saa mmara ɛnɔm a wɔyɛ kɔ so yi ampaposifoɔ ma de ɔmo dwuma ɔka statement bi wɔ se ɛnyɛ ɔmo na hyɛ mmara no ɛyɛ mmara a ɛfiri mfa sɛ parliament sɛ ɛfiri fa ɛna aba ɛti ɔmo nyɛ ɔmo fɔto ba wimu sɛ saa mmara na ɔmo ka na aboa yɛ ɛti na ɔmo bɛtuma yɛ wadeɛ na obi timi ka kyerɛ sɛ han mafa wopa fa me kɔ court mafa wopa ma polisifoɔ mɛkyem ampa nso polisi ba bɛkyi ne yɛbɛgya ɛbɛkɔ court odifoɔ pati yɛbɛgya ɛdeɛ na ɛkɔ so wɔ Ghana yi abayewa ne yɛmu sɛ sɛ deɛ nti na ɔyi asɛm firi wɔ kɔɔyɛ wɔnyɛ nnoma papa bi amfirim wɔnhu sɛ ɛnɔma bi amfirim first no deɛ ne anim sɛ mabu kwaku anakwaku abome wɔamo me kwa papa so ayɛ me ya mentimi mfa mmara nhyɛ me nsɛm ɛmfa seka nwɔ no nti bɛta ne sɛ aban hyehyɛ nkurɔfoɔ bi ɛfɔ mu peace officer ɛne ne police nti ma menkɔɔ ɛnɛ wokɔɔ na wonika sika koa woni petro sika a yɛnkɔ ɛso yɛte kurom a yɛnim sɛ government provide petrol ne saa nɔma no da bi ɔmo mpanimfoɔ bɛtena se a ɔmo kasa ɛtia saa nɔma no ɛnɛ ahiaw na akɔyɛ case na wote anwaga junction na nipa no te bantema a unless sɛ ti sɔtɔ petrol ansa na ɔmakɔ first no wokyi obi anaa me yɛkyi obi a yɛbɛn na ebi yɛnyɛ yɛho bi pɛn yɛfrɛw kakye na wowɔ nipa no a ɔmo yɛkyi no ne nkurɔfoɔ abɔ nti bra wokɔ a ne yɛde mo atena tena office arbitration ɛwɔ panyin office yɛsɛ papa wɔ na ɛbɛbɛ wɔ yi nti wɔse sei yɛma no de biribi asi so nti yɛhwɛ aberanteɛ ne yɛhu no a ɔno ne yɛhu no na wɔnkasa wɔde asɛm no kɔɔyɛ no ne mmoa yɛ dente bɛbi wura bi no yɛsɛ yɛyi asɛm no kɔ fie na ɔmakɔ siesie ne kama na panyin no wɔte no sɛ mokɔ na ɛyɛ yi a momɛka nkyɛ me anyɛ yi a mo nsa mfa bra saa ne ɛyɛ no court ne police station ɛnɛ wɔyi ɛnɛ wokɔ wobɛkɔ no nipa ne ɛkyɛɛ no wobɛkɔ asi abee no na yɛabee no nipa no wɔwɔyi anaa wan ne bɛbee no yɛsɛ mmerɛ ɛda hɔ mmerɛ bu akwaku yɛne Ghana de wɔ yɛ adwen siteɛ no ne de wɔ bɔne ahyɛ yɛ ma no ɛnyɛ adwuma ɛnɛ obi tumi bee wɔ bi anaa obi miakyi wɔ bi ne yɛbee ne wɔsa akɔ akɔbo nipa no yɛbee na o ne wɔsa akɔ ɔtemi nipa no nti yɛ a yɛkɔɔ yɛ a yɛbee no no nti ne yɛbee ne firi no yɛ a wɔkɔ no ne wɔsa akɔbo nipa no anaa ɔbɔ paa meɛ sɛ akum nipa no na ɔnenam hɔ eti akwa na se ba emra ne de ho ba me de mekasa se ye mra no sempanifo behwe no mo sesem mamu aye den a ebebo because jata meche ena no obiti na ne ho den chewa asama ba obetuma bu kwasia kopimta ma awehu obekun wonu obiti no wo sika chew de odidi woni nye na ehwe ni sika nti obeye osaa no wu enu ti na de bia meka chew se kwaku abroche ni sika ngugu famo abroche ne ba bia ho de saa o na abroche no de ma ho ye de ye nipa e ko ho no eye mmere ye adwuma abroche na aka se ti twitwi de nya twene de na so ja oni di atami se ga na ko bi nche ne mo ha ka ga na ko bi ache na bo yondo ya akwai asuko no ma ya wo di panifo atami o se ye nyanum kemofo bi shine so na ko mbeti ma bo no but mmere adwuma wotimi fa nsa nka obi wo kura ba nya mane batade na go so Ghana ha obi timi so obam ni wabuni funfram obi timi so obam ni wabuni funfram bra ni pa no nim se ni fie obi
we should be it is no one just like that e go police station ye bebe now one na dey go me say Ghana how tia na oni sika police station kwa okokora usuro court wo kwa usuro wo ye hiani ehia wa me say baabu ha kwa wutimi nko ya baka chose ko police station wo jina me na usu me timi ko usuro e na na dey ko police ni na wo churo no on churo kwa oni aka de masa obi yare na ko hospital the osika no the treatment is different because a normal Nigerian na ba no e normal baby re chance egum hwe bo egum hwe flax esi ho won so se be pregnant a disposable cap and from afar na water wo be ye na water okromo a this is a time na make a check kromo a ye ni bie se fa ho adwene ya kire ya ho na kromo ha woni sika ba se momobo abawe ye no beta aka se e yawudie wo widi ade na hu na de akwa akodi be ma ho be ma ana bumitu agumi ne mawo ye se akwa no ne na wo already say de na ko sa chi ka se wo betue sika na ya transfer me sika say wo pa nche sika no ye hwa akwa de wodie pampers e wo bo sika say enti de ya na se me ba medium media nyeme ti sa na tie dia me free ha ko ba bi foforo efe yawudie ana baba wa no okoyi asem free ho ampa de akosu nyina no se wo ko na de akwa ne ba ma ne ba fia ba ma ba no nkuta sekan ana akofro ka so ne benya accident a ka wonfo wo de ba ma ba fia onim sesabe ne sofo ana aka che no se sa sofo na ne sika won bi won ne sika na won ne ye because na shan kom say abrante ne nyame ayi a che so e papa ti sa abrante na ba na wo sofo no wadi usika nka wo kra no nka ho asem kwa no tum wona aso nyame ayi a che se baba wa ne ye abrante ne ye ana abrante no ababa wa no se me sofo na aka wagya ne maame asiwo wagya ne wofa no masiwo wo se sofo se abrante ne ye nyame ayi a che na fo obebu asofo wo sa koka sika wansa me sra ndi onyin fim emum kwaku ye me pesa me kan wo Ghana ne se di abetom se esi obi kum obi kura na ese se ye be no di abetom se obi bu obi funframa ubekọ na esi ya be ampa ye nka se nipa no ya chi no ye menu ane ye nku ni bi emum ye bibi ma wa de wasam ba ye no oho to maame na wo gi sika e wo obi wo Ghana se wo de fa bayire akọ Germany Africa market wo ho e no gi besia e na nipa de ka chen se sika na me wo je no me yin ne dase wo so enche me ko ya meton de sika bewo wo de enche omo ye namfo a do wo ha ne takom e na de wo konso de no sakoso obi sika gi na fako na wo do apreme shape no ko na konya problem nsuo so e na bayire na fa se ye etu ade shape no ayi no ga company ne kokot time no so ye no na dafo ne friend no so akoso mama ayi time na me ko no se ne koye ye etim de asem ne kokot wa pa na de Ghana no e de ne se gu ne ti wenim se Ghana court no si da bi ensuo na broche court de ente se seven previous Ghana court ye bebua ne na okay ye tourist ni ye bua company ne fo yes mo fa ma minister no de ska o friend akosu asika no man kan chero me nsa ka me de sende o hwe emera ye adwuma me metu ma kodina court 7 years me nkasa ada Asem Mpe it is menye sika de bia ma lawyer menye sika de bia faka it obi bum ya na obi bum kwasa nye kana me kama no tu na me kozu beba maka twom sikani ebo wasoma nyina ne fie nsu ente so ba me asa achew sikani uko ne fie no oboa kwa montin kosu wo je ne fie nsu a obesa de asama to so se ukura nka wo ba beku no ame achew eti Ghana no ma ekoso ne yesre yenya ne hye mra ba yenhwe se sa mra na boa yen yedi wo ma no emwa emra na boa yen ababa wa ye kan de wanya jefo abate na fa ne ho di akra ko ne wo ye no akra ne keche sika se no de ba kwa kuma mfansia okay ajamuno na ate ne nka no ode ne de aba betwum enje ne obo he ba ko akodi ngomo na before then no kakra me kan se Ghana odi akira be kan ya nkan oko police station wa COP ona
SP rather ASP Mr. Ameyaw Afriye Mr. Ameyaw Afriye Nzongo police fo nyina nyaminhira mo onyamo kase ese nchiemu ato asumu aba nti eba sa na se benye dede ne kwan ebe kwan na yede na yehunu no kore sa na asum bia ba nyaminhira mo ene mo adwuma pa na mo question ba ko busa ASP na the same question me dey busa akome Wofa ase John Dramani mama ho na mama na to police IGP awaba na Asante regional minister me Wofa ase amu akohene nso na akoka ne se me pacho ye ko school ya pretech social agric mathematics science na yesua no Ghana ye mmra no e ka syllabus ho ana no it is am tuwezi ya na makotena parliament mo ye mmra abre yen si ye behe mmra na di so ne ye fuma ye behun se ya fum ye timaji atum ntem anasa mfunso bi wa ya anko ho no mo ye wi a na ma pass law no de ama police fo mbechi ye na yen ne ye de mmra na bechi ye ne de muni ba bi pass fama ye ti be de na nipa na e che okra no wo de ade ne diwa aye aduma utimi drive na police ni ache no akadus according to law section 111 ye de ama no wonim na sa section na wo kan wontimi fie because school sa section no ye ne me amne na ani nkomo enti section na wo kan me ko ye section ne dai duwoze nka me di for pa na me twen da wre go ye normal de mu zo bia bia da na wo beche me nti ase anka o chiechie nipa no a na uzo mo bia police TV station wo de ye dai ozo saadi yo mumani hiya mo se mrani ya dia jamu na mudi bedi ye no ye ya mudi bedi ye muni ye kamera ne ho asem na mumfa twi so ncheche mran mu ekuro ni muni yete munka kuro ni kasa nche ne yente ye ho ase di nipa ne fuma nko metwe da awre biem na wonko wa ko school wa jimra na da wodam ho na wusi ame a wode betimi ndi ne chinie chama mumye yesi yo so kuro mu beto dan ye beka sabasa wo His Excellency President, mummy yesi yoso kromo abeto dan ye beka sabasa because one day ati asese dance bo one day obewu me eno na meti ase because obi tuka keke wanko ye bobi abone okoni kromo yi onya accident ewu it is a me ye wona me yechim kobobo me ya na nebekumi anya me masem mummy yesi yoso na country ne ye no airtime maami abro wani nim he ye ni nkomo bi anche no ebi John Dramani mama ba yi ye ko amrahye bedafiem ye mpifo ye yi o ma okodwene ho emre omde aba no se no se wo chi obi na de ni ko police station whether wo ho wundi ho o de na be jamra na wie se mra na ye hwem na ba bi aduro no wa che e wasi ye be na ye ntwen ho ye be be no na emum ye nya no ndi bibia na timba bebusa etidi pa ne beto o metena ba bi se me enza me kan se me ko ye no mo gya no sister ni nim because on chi obi mra na gya na de ne say ye besre muni ye ninko mo wate na ye na mo che ye no ye ya legend fo na mo che ye no ye ya ye nie ye ya na mu gya ye no ye ya na ye bebe obi no ye ya so na obi ba report ye mamo no ye ya na ye gukuro ni mu ediada na muntimi educate ye ne ma ye ne mo ede ye adwuma ho ma ye nye oki na Ghana abro ne asisie ntida bia mra ne wo ho be kura omo na asojafo onim aposifo onim MP nim eduano wudi a no adina sa manzo aye ne basa bi ko nim so kodura aha na oye ne mra na tiawo diro de aye ade aye tan chen sa de tiawo okwa na edikia bo ne se na wo wada na aye sa ye gire no so ne ato de na kunu wa tire ho ne de ade na kon awokon se ne bobra se pa ne etina kuro mbobra ya chechire broni ba o school amna unza sa o ma me kure hantewa you have every right to call police no mo me fa o ma me nko wonim aha senya ho na asibi ne yedi nko ne yati a wan pa ba no so wonim se yetimi report me yati ma me enne ko ebusudie ma ye obi anim so ntimi nye because ma me ehunu se tesa ame ma me no ma mfa ne sa edi akran kwa ye ebu na kuno report edam obesa atuvie ne yetitiwe wo okromu a uga yese menka eburu so yese akwana no ya enu asukonoma enu odi mpanifo ade panyisu nim sa de we nyansa de wanye ntimi nka de na nkyere panyine no mujise kuro ni yewu na ye nyina ye bewu se wiase no obi na boy de a obebu akonta na ko base ye bebusa so for position bi na nim se woka no kuro chire nipa nko onye bone oyeye na head ade no kuro ni sie se wonye ne koche no no e problem
edi kuro na yatim no police no de ni kogina kwa so kro de motor akote sumu edi yamfunso na traffic no mfa motor ni wachi maju iska yetete sa asem mmra na odi weji tiri kuro be yi na mesra mo a mesra sofo so amagimi wokurum ha no mo amonto mbu ni nyame nkasa na se mo nyame hemboto mu a obi di asem beto mo ani ma wo no waji wadie uye ambassador for Christ eni nipa udi ye ne awurade ntam entino yaji wadie de abase ka kire man no maye se obi aba akwan mo beso oware ye kra ye shebda ye nkra be kunu ni wo se ya mate no watre via di fufu aba 1 month enti o the pressure be buja se papa exist ya what the fair yes awurade say na obi awurade say yo ye de be frodo ni wani bere obi osu nyankopo aka jo so ye no wo ye de be frodo wa wani abere masa munya agimi o mu amotete sa no munya agimi o ma di Kristo na ne ma me kura anye ne ho nsa abode ani no mo amafa ho hukum no ye na yie edidididi no munya sa de no eye oni pa bi oduma wo na abedidi ba di no kura kakra wa me ya sha baba ni nsa because nyame se eye eno nso oji nyame di ani di amoro so wa me anya ne ho ade mbo no se ade nyame se de ma ni ntam kura eno obi amaji amfiri mensam eno ogotena na pawe be ma nyim ni asa ade abusia sika sa me ne afa onua ewo migration wa dwane ko ese wu nyame ni pa aka say sebe tafra mi hu wasole anti mi mesi woda mume ya nimra ya ho ya nyi serious o man bi aye pe bibia ye ne enti ye jimi susu nya za kuro na nya feda nyame nhyira mu nyina numere no onye obi akase doctor transe sana na me hele ni ma me fele ntimi ni nkomo no kura doctor no ye fere no bo heba wo bo adwuma den obo be ko woni pen ketue bi aborofo kwan so ayete se pen no uduru anu amma sanitizer pepa wonsa kama no dia he wonsa no ammo ne se ni abetu buru no bonza wa utira beda na wa mene gutire nim bonza aba wani kosua aba wo hwene na eba wa no na bi behu yade bia na signal sa hafoto na atwira de kro saa de beba ukoma besu na asese twan owi afi no asa akoso na akobo eko